Office mu na mede firi ba yi. Ɛna wohu sɛ yɛama ne nsa so wɔ ha papapapapa. Owura Eric Asmani ɛne abɔ n'aba so sɛ ne dwumadi a wɔdiiɛ paa sɛ ɔkyerɛkyerɛni no ɛsɔ ani. Ne sɛ nti n'abasobɔdeɛ no ɛnyɛ sɛ yɛka no yɛ ano a, ɔman no ɛka no yɛ ano a kɛkɛ. Three bedroom house ɛna yɛsi ɛde ama no a ɛmu nneɛma bi nso so ɛka ho. Na me yɛnhwɛ Teacher Eric Asmani, yɛso wadi mfie 39, wayɛ adeɛ papapapapa. Na wɔyɛ ICT teacher ɛwɔ Nelo SDA Basic School ɛwɔ Tema, Nkraman Tema sei. Wɔno ɛna edi nkan. Ɛna mmaa mmienu, Miss Sandra Ɔsɛe, Akotea Technical Institute, wɔno nso so ɛtɔɔ so mmienu, na Miss Gloria Anima nso so wɔ Aboabo Number 4 Basic School, wɔno nso so ɛkɔɔ n'anim ebie. Na kyerɛ sɛ yɛbɔ ɔmo aba so paa. Sigye ɛnɛ baabi a yɛtie yi, sɛ yɛnya kwan na sɛ Nyankopɔn nso adom ka ho bebree ne yɛabɛdura ne sɛ kyikyafoɔ nso ka ho Akyerɛkyerɛfoɔ. paa. Nyame na wagugu yɛ sunsuo a yɛnhunu kwan yɛfa so nyiniyɛ, nanso so yɛsan baa yɛ akwanya a yɛnya a yɛaba abɛtena ha sɛ yi, atikyafoɔ nso mmɔdenbɔ ka ho, nti yɛn nyinaa yɛbɔ ɔmo aba so papapapapa sɛ Nyankopɔn nhyira wɔn mo nsa no adwuma. Akatua no yɛmfa ma ɔmo wɔ ha yi ara na wɔn ni ɛnɛ ɛyɛ sɛ atikyafoɔ akatua wɔ heaven, wɔanya heaven ankɔ nso so ɛ, nti yɛmfa ma ɔmo anom ni. Na memfa Chronicle de ɔbɔ krataa no ntoa so. The Chronicle de ɔbɔ krataa no pɛ yi, wɔse NPP amanyɔkuo no ɛna wɔn afrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu ama communications director, ɛyɛ owura lawyer Yaw Buaben Asamoa akasa, na ɔse akuafoɔ a modo kookoo wɔ man mu Ghana, kookoo akuafoɔ, monhwɛ, monhwɛ no ɔyɛfoɔ anyɛ mo a moankɔto aba amfa ama John Dramani Mahama, wɔtu frankaa de ama NDC o, ɛfiri sɛ ɛnyɛ saa, ɔse dua bɛbu aka mo sim. Wɔse sɛ ɛyɛ John Dramani Mahama sɛ ɔka sɛ ɔde w'ani to no so paa deɛ a, ɛbɛyɛ hwɛ buada ade ama kookoo akuafoɔ. Nti NPP communications director, lawyer Yaw Buaben Asamoa, na ɛbɔ kookoo akuafoɔ kɔkɔ sɛ wɔn hwɛ ɛna wɔn ankɔyɛ mfomsoɔ. Ɛna Occupy Ghana ekuo no ɔpanin baako wɔ mu, Ace Ankoma lawyer, ɛna ɔka sɛ wɔse saa Togoland, Western Togoland foɔ no a mate me ho foɔ no a wɔn pere no, wɔse ɔman ne mmara ɛne wɔn ni papapapapa. Sɛ obi yɛ n'adwene sɛ wɔbɛtoto Ghana mmara a, mmara no emu asotwe biara ɛwɔ hɔ no, yɛmfa ma no, firi sɛ saa adeɛ no a Western Togoland foɔ no ɛyɛyɛ no, wɔse mmara mu no ɛyɛ treason. Nti yɛmfa ho soboɔ no mɔm na ɛmo asotwe ne yɛmfa mɔm. Awia. Wɔn mu awie. Merci o. Na wɔsi mi. Merci o. Ɛyɛ ɛyɛ. Merci o.